Obadia, Obadia ti baako. Obadia anisoadehu nie. Sɛ Awurade Nyankopɔn ka no Edom ho nie: Yɛate Awurade anom asɛm, na wasoma abɔfoɔ ma wɔakɔ amanaman mu sɛ, Monsɔre, na yɛnsɔre ntia no, ne ɔno nko. Hwɛ, mayɛ wo amanaman mu ketewa, wɔbu animtiaa pa ara. W'akoma ahantan adaadaa wo, wo a wote ɔbotan tokuro mu, deɛ ɛhɔ korɔn ne w'adwa. Wose no w'akoma mu sɛ, Hwan na ɔbɛduru me asi fam? Sɛ woma wo ho so sɛ ɔkɔdeɛ, na sɛ wode wo pirebuo si nsoromma ntam a, ɛhɔ na mɛfa wo afiri aduru. Awurade asɛm nie, Sɛ awifoɔ, sɛ anadwo, adwotwafoɔ ba wo so a, Ao, sɛdeɛ wɔasi asɛe woɔ! Anka wɔrenwia deɛ ɛbɛso wɔn. Sɛ obobe abatefoɔ ba wo so a, anka wɔremma mpɛpɛ nka anaa? Ao, sɛdeɛ wɔasi atwee Esau adeɛ mu, na wɔapɛ n'ahuntadeɛ! Wɔn a wɔne wo wɔ apam nyinaa gyaa wo bɛduruu ɛhyeɛ so. Wɔn a wo ne wɔn te asomdwoeɛ mu adaadaa wo afa wo so. Wɔn a wɔdii w'aduane asum w'ase fidie. Nhunumu abɔ no. Ɛnyɛ ɛda no. Awurade asɛm nie. Na mɛsɛe anyansafoɔ afiri Edom ne nhunumu afiri Esau bepɔ soɔ. Teman, wo nnɔmmarima akoma bɛtu, na wɔde kum atwa nnipa nyinaa afiri Esau bepɔ so. Atirimuɔden a wode bɔɔ wo nua Yakob nti na aniwuo bɛkata wo ho, na wɔatwa wo atwene akɔsi daa. Ɛda a wobɛgyinaa ntentensoɔ, ɛda a ananafoɔ faa ne dɔm nnommum kɔeɛ, na ahɔhoɔ hyɛnee ne kuro apono mu na wɔtwee Yerusalem so ntonto no, ɛno mu na wo nso woyɛɛ sɛ wɔn mu baako. Nanso ɛnsɛ sɛ anka wode anigyeɛ hwɛ wo nua. Ɛda a abuo buu no no, ɛnsɛ sɛ anka w'ani gye Yuda mma wɔn sɛeɛ da no ho. Ɛnsɛ sɛ anka wohyehyɛ wo ho wɔ ahohiahia da no. Ɛnsɛ sɛ anka wohyɛne me man kuro pono no mu, wɔn amanehunu da no. Ɛnsɛ sɛ anka wode anigyeɛ hwɛ wɔn amanehunu, wɔn amanehunu da no. Ɛnsɛ sɛ anka wotene wo nsa sɔ wɔn ahodeɛ mu wɔn amanehunu da no. Ɛnsɛ sɛ anka wogyina nkwanta soɔ twitwa ne mfirimufoɔ guo. Ɛnsɛ sɛ anka woyi ne nnipa a wɔaka no ma ahohiahia da no. Na Awurade da no abɛn, amanaman nyinaa so. Sɛdeɛ woyɔeɛ no, saa ara na wɔbɛyɔ woɔ. Wo nneyɔeɛ bɛsane abɛbua w'atifi. Na sɛdeɛ mononom nsã me bepɔ kronkron no soɔ no, saa ara na amanaman nyinaa bɛnom no daa daa. Ɔbɛnom na wamene, na wadanedane sɛ wɔn a wonni hɔ. Na Sion bepɔ so deɛ, mfirimufoɔ bɛtena hɔ, na ayɛ kronkronbea, na Yakob fie bɛfa wɔn agyapadeɛ adi so. Na Yakob fie bɛyɛ ogya, na Yosef fie ayɛ ogyaframa, na Esau fie ayɛ nkyɛnkyɛmma, na wɔadɛre wɔn mu ahye wɔn a obiara renka mma Esau fie. Ɛfiri sɛ Awurade na waka. Na anafoɔ famfoɔ bɛfa Esau bepɔ adi so, na asaseta sofoɔ bɛfa Filistifoɔ deɛ adi so, na wɔbɛfa Efraim asase ne Samaria asase adi so, na Benyamin afa Gilead adi so. Na dɔm yi a ɛyɛ Israelfoɔ deɛ no nnommum a wɔwɔ Kanaanfoɔ mu no bɛdi asase no so de akɔsi Sarefat. Na Yerusalem nnommum a wɔwɔ Sefarad no bɛfa anafoɔ fam nkuro no adi so. Na agyefoɔ bɛforo aba Sion bepɔ so abɛbu Esau bepɔ no atɛn, na ahennie no bɛyɛ Awurade dea.